Papa no yareɛ no, ɛnyɛ kwa. Ei, ne ti yareɛ no ɛbaeɛ. Ne ti yareɛ no, ɛnyɛ kwa. Esiane sɛ ɔdwontofoɔ bi ato nnwom bi sɛ, Biribi nsi kwa. Adeɛ a ɛbɛsi biara no, ɛwɔ ase. Saa nti na nnipa yɛda a yɛso daeɛ no. Nneɛma ahodoɔ bebree na ɛrekɔ so wɔ wiase, na ɔmamma biara nso ho ahi. Yɛn papa no, ɛnam ne diberɛ ne baabi a waduru no, nnipa na ɛyɛɛ, na yareɛ no deɛ ɛnyɛ kwa. Papa no, sɛdeɛ nnipa faa ne ho adwene no, nka ɛnsɛ sɛ nka ɔte ase. Na ɔno ara, Nyame dɔ no. Nyame dɔ papa no paa, ɛsiane ne nokorɛ ka. N'asɛm a ɔbɛka biara yɛ nokorɛ o, ɔmpɛ nkontompo wɔ ne life mu. Eti kɔbaa sɛ nka wɔn hyehyɛɛ nhyehyɛɛ no nyinaa wiee sɛ ɛwɔ sɛ nka ɔfiri wiase. Na ne nokorɛ ka no mu no, ɛna Nyame de agye no. Yɛma obi biara kɔ aba ɛde ba to ma GH so abusuafoɔ wɔ Ghana Wahala dwumadie ɛno ara na yɛde ɛba abɛsom mo no na ɛnɛ nsɛm a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ no ɛkame ayɛ sɛ Akomprako Kennedy Agyapong ɛyɛ ne nsɛnsɛm bi ɛbaeɛ na ɛnam so ɛmaa ne ti yadeɛ ɛpaa no ne nyinaa no ɛyɛ expose ahodoɔ a wɔhyɛ aseɛ yeyɛɛyɛ ɛde faa nnipa binom ho ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɛnam so ma ne yaree kakra mmerɛ bi ma ne kɔɔ aburokyire kɔyɛɛ ne ho ɛyɛɛ nneɛma kɔsaa ne ho nneɛma yadeɛ kakra. Wɔbaeɛ no n'ano ka too mu afei wɔnkaa biara asɛm biom. Yɛdɔɔ mu dɔɔ mu dɔɔ mu dɔɔ mu wanhyɛ da amma yɛn reason nanso bɛsi nnɛ yɛnnim. Deɛ ɛteeɛ nyinaa ne sɛ na yɛti yadeɛ ɛna ɛha no na ɛnnɛ yɛrebɛbɔ awura nsɛm bi mu ama yɛahunu sɛ yadeɛ biara koraa no ɛyɛ a na ɛyɛ saa kɛkɛ anaasɛ honhom fam ɛyɛ a na biribi atare ho kakra. Yɛanya yɛn spiritual man bi wɔ ha sei momma yɛntwa yɛn ho simma pɛ. Yɛbaeɛ a wɔne yɛn bɛbɔ nsɛm no mu na afei yɛadɔ mu asukɔ yie. Abusuafoɔ yɛaba deɛ a neɛ na yɛkɔ anonoa Nana Agyenkwa wɔ ha yɛreba abɛbisa no na afei no wakyerɛkyerɛ yɛn nneɛma ani so yɛbɛwie no wobɛhunu sɛ ebi koraa na ate ɔyɛ ebi a na sɛ menyɛ physical saa na ɛyɛ honhom woba abɛhunu a ɔbɛma wo ahaban na afei wode asa hɔ yareɛ Nana yɛmmoa wo kɔ aba de ba too much GHS so. Yeah, na ɔba. Na apɔ mu te sɛn? Nyame adom, ɔba ade adaro ma yɛho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Na wo din Nana Agyenkwa no, emu yɛ me duru kakra kyerɛ sɛ edin ahodoɔ ɛna yɛtee Agyenkwa yɛ obi a ɔgye nnipa nkwa, obi a kyerɛ sɛ biribi reto obi a ɔtumi twe no ba kwan no mu ɛna wafa saa din no nti na wobɛkyerɛ yɛn mu sɛ edin bebree wɔ wiase yi ɛdɛn na Nana Agyenkwa emu ɔduru saa na wofaeɛ? Yoo, ɔba pa. Deɛ edi kan mekyia atiefoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Wɔn gye wo so paa. Ɛne sɛ din Nana Agyenkwa no obi te a, nipa bi wɔ hɔ a ɔbɛdwen sɛ bi a ɛyɛ ahantan din. Oh, okay. Ɛnyɛ ahantan din. Ah, me akora na medwene Na sɛ wotie ahantan. Agyenkwa no deɛ a, nka ɛne yɛn ara yɛagyenkwa Jesus no. Yeah, yeah. Na yɛde yarefoɔ bi baa me hɔ, nam nhabanduro no mu no, ɛhɔ na maa mebɛnyaa Nana Agyenkwa no. Oh, okay. Kɔɔ sɛdeɛ na wasi ayɛ no, na ɔno ara nim sɛ ɔbɛfiri Ɛnyɛ wiase. yie. Nti berɛ a ne ho tɔɔ no ɔse, ah Nana woagye me. Ɛno ne Nana Agyenkwa no. Nti hɔ ara na ɛne wɔn hyɛ aseɛ Nana Agyenkwa, Nana Agyenkwa. Ɔno deɛ ɔka deɛ a ɔse magye ne nkwa no deɛ. Oh, saa din no ara na ɔde bɛma wo ɛna wagye. Ɛɛ ne nyinaa yɛ sɛ ɛneɛ nkwagye adwuma yi ara na yɛyɛ. Na Nana, yɛhwɛ Kennedy Agyapong yareɛ a wɔyareeɛ a kyerɛ sɛ ne ti, ne ti, ne ti ɛma ɛnam so maa no kɔpuee mu wɔ amanɔne a wɔsan nso baeɛ yi a, na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi aka sɛ Ebia na honhom bi taa akyiri anaasɛ ne ti kwaa na na ɛyɛ ne kwa because wohwɛ mu a exposes ahodoɔ a na wɔyɛeɛ no ebinom kyerɛ sɛ saafoɔ no bi na attackee no anaasɛ na ɛyɛ normal sickness a Nyame ankasa ayɛ sɛ wɔnyare saa na ne ho nsan ntɔ no. Maame, woaka asɛm paa na woabisa asɛm nso. Sɛdeɛ adeɛ no tie ni, papa no yareɛ no, ɛnyɛ kwa. Ei, ne ti yareɛ no ɛbaeɛ. Ne ti yareɛ no, ɛnyɛ kwa. Esiane sɛ ɔdwontofoɔ bi ato nnwom bi sɛ, Biribi nsi kwa. Adeɛ a ɛbɛsi biara no, ɛwɔ ase. Saa nti na nnipa yɛda a yɛso daeɛ no. Nneɛma ahodoɔ bebree na ɛrekɔ so wɔ wiase, na ɔmamma biara nso ho ahi. Yɛn papa no, ɛnam ne diberɛ ne baabi a waduru no, nnipa na ɛyɛɛ, na yareɛ no deɛ ɛnyɛ kwa. Nnipa bi na ɛhyɛɛ da tena ase, ɛnneɛ na wɔn a wɔ expose wɔn no anaasɛ nnipa foforɔ bi no. Saa, saa, nnipa, ɛnyɛ nneɛma a ɔne wɔn yɛɛ saa nneɛma no. Dodoɔ no ara kɔ apam a wɔsɛ nka wɔn bɛnya no, na nka papa no nte ase bio. Nte ase. Na mmom wafiri hɔ deɛ, adeɛ asɛm na wobɛka akyerɛ obi. Na kyerɛ sɛ woreba abɛka nsɛm deɛ, ɛnneɛ yɛbɛka w'ano atom. Ei na saa no ɛbaa saa no nnipa bebree kaa asɛm because ne papa no ɔkasa na ɔdi nkɔmmɔ but ɛbaa saa no a wɔkɔ baeɛ no afei ne ɔnka hwee biom ɛmaa nnipa bi kaa sɛ seesei deɛ wɔsuro sɛ ɔkasa a yɛbɛku no enti saa berɛ no a wɔbaeɛ a ne ho tɔɔ no no yɛbɛtumi aka sɛ spiritually no yɛbɛtu no fo sɛ nsɛm bi wɔ hɔ ɔnka n'ano nto mu ana? Deɛ ɛwɔ mu ni, ɔn sɛ wiase no mpanimfoɔ se nifirani bɛto bo abɔ wo a, Na ne nan asi sɛ ne bi so. ebi nkita na na ne nan asi bi so. Papa no, sɛdeɛ nnipa faa ne ho adwene no, nka ɛnsɛ sɛ nka ɔte ase. Na ɔno ara, Nyame dɔ no. Nyame dɔ no, wahu. Nyame dɔ papa no paa, ɛsiane ne nokorɛ ka. N'asɛm a ɔbɛka biara yɛ nokorɛ o, ɔmpɛ nkontompo wɔ ne life mu. Enti kɔbaa sɛ nka wɔn hyehyɛɛ nhyehyɛɛ no nyinaa wiee sɛ sɛ nka ɔfiri wiase. Ɔfiri hɔ. Na ne nokorɛ ka no mu no, ɛna Nyame de agye no. Na Nyame gye a wɔregye no yi, Ghanafoɔ bi reka sɛ sɛ afei a wɔresan so repɛ sɛ ɔbɛyɛ manpanin, waba abɛtena akonnwa no so na ti yareɛ yi kɔka ne ho a, na Ghanafoɔ yɛyɛ no dɛn? Sɛ Nyame gye wo a, na wagye wo. Ɔno na ɔte aduru a ɛnka boɔ so yɛ honam mu adwuma. Saa nti yɛ papa no deɛ na ɔde kɔɔ amɔnɔne kɔyeyɛɛ nneɛma ahodoɔ bebree no. Yɛn yɛn asase ha su ha no, Ghana ha a yɛteɛ no, nhaban yɛ adwuma. Nhaban yɛ adwuma. Na wahwɛ yɛn yɛ bibirem ha no a, Ghana ha ankasa no, sɛ mpanimfoɔ saa bi ho te kyema a, wɔn mpɛ yɛn yɛn nhaban no. Ɔmaa ne ho so ara na ɔkɔ. Ɔmaa ne ho so ara na ɔkɔ. Nti yɛnhwɛ example bi. Wɔn a wɔmaa wɔn ho so ara na wɔkɔ, wɔmaa wɔn ho so na wɔkɔ no, yareɛ yi a ɛbaeɛ yi a ɛyɛ covid no, Obiara ntumi obi ankɔ tumi baabi kɔ a, ya. yɛn nyinaa yɛ wɔ Yɛn ha. nyinaa yɛ wɔ ha. Ae. So ho. Nti na yɛsɛ Nyame nhyira wo a na wahyira wo. Na wahyira Nti wɔn a na anka mpanimfoɔ no kɔsɛ wɔn ho yareɛ nyinaa wɔ hɔ no, afei wɔn na atoyerɛnkyɛm no ayɛ dɛn? Ato Akɔto wɔn wɔn wɔ hɔ. Saa. Yɛn ne Nyame nso so ɔdɔ yɛn no, yareɛ no, ɛyɛ yɛ dɛn? Ɛbaa ntumi a ne yɛ hwɛ Ɛntumi anyɛ kakraa hwee, bi. kakraa bi na Wɔn fɛɛ kura nipa wɔn bi wu wɔ. yɛ mpo kura no nkyɛ dɛ ɛho sɛ busuani Ɛɛ, bi nso na yɛnyɛ ɛka. aka sɛ wawu deɛ Yɛse a, wawu deɛ wawu. ɛne ɛne ɛde ahyɛ Nti no hɔ saa deɛ yɛbɛfa no pɛpɛɛpɛ. saa. Na sɛ sɛ nsɛm a woka yi, Ɛhɛn. sɛ kɔbaa ne sɛ yɛ papa duadua mu abisabisa mu bɛhunu wo a, nka wobɛtumi ama no ahaban bi na sɛ nka ɛka bɔ bebrebe yi ɛne akwantuo akɔneaba nka wɔmfa anaa? Anka ɔnkɔ. Ɛ, ahaban no, Saa bɛn no nti, no wobɛbɔ din ama yɛn ɔbɔ anaasɛ wode adeɛ no, din bɛsie ɔbɔ kakra? adeɛ no ɛbɔɔ yɛn no, meyɛ ne nsa ano adwuma. Yɛ papa Kennedy yɛ papa ne nsa ano adwuma. Ɛna wabɔ yɛn nyinaa aba wiase. Nti ɔno ne nyansa mu ɔhu sɛ nnipa bɛdidi, nnipa bɛnom nsuo, nnipa bɛyare, yɛbɛhome, yareɛ bɛba. Nti ɔse monni dua no aba na momfa n'ahaban nyɛ dɛn? Ɛnsa mo ho yareɛ. Nyame kaa saa asɛm no, wamena ansi hɔ ara o. Ɛna ɔse, Asaase yi so monyɛ dɛn? Monnue, esiane sɛ ɛnyɛ mo ne honam ne mogya no na anya, mo ne wiem atumfoɔ, adaemone honhom, ewiase nkaberekyerefoɔ. Enti bere a yɛ papa no bebue n'ano a ɔbɛkasa biara no, ɔwɔ honhom ɛtaake no. Ɔwɔ honhom ɛtaake no. Enti ɔwɔ hɔ sesie na ɔwɔ hɔ no, ahaban betumi agye yɛ papa no nkwa. Ahaban betumi asa no yareɛ. Ahaban, ahaban yi ara. Obi sɛ ahaban kɛkɛ. Yɛ hmm? Ahaban nyɛ kɛkɛ. Nyame adi kan de tumi ayɛ dɛn? Ahyɛ mu. Ama ahaban. Na wonhwɛ ɛɛ yi nana sɛ ahaban bi wɔ hɔnom a dodoɔ no atumi ka ne sɛ ahaban bi wɔ hɔnom na sɛ wokɔ akɔte a ɛnam tumi a ɛwɔ mu nti yɛyɛ amammerɛ bi de sika bi gugu hɔ ebi nso sɛ agye sɛ woworɔ wo ho nyinaa gyina ho ansa na wate nokorɛ bi wɔ mu saa na? Ɛɛ nokorɛ turodoo. Ahaban wɔ hɔ saa no tumi wowɔ mu bebree. Eti for example ahaban wei da biara meyɛ program biara mede no yɛ. Menim sɛ nti a mede saa ahaban no nante. Yɛfrɛ no taameawu. Ayo, ɛndeɛ taameawu deɛ mate. Eti yɛ papa no din no a yɛrebɔ fa ne ho, yɛ papa Kennedy Agyapong, ɛkaa obi nko na nkoa nte wiase kaa obi nko no, Saa ahaban wei nko ara bɛtumi ayɛ ne ho adwuma. Saa taame wei, sɛ yɛtumi hohoro ho we no saa. Yɛte bi we. Yɛhohoro ho te we. Yɛde ne nua bi ka ne ho de dware. Nka papa no baabi a waduru no, nka n'ahobanbɔ no, ohia nhaban five. Nhaban. Nhaban mmaako mmaako num. Num Ne na aka ɛbɔ ne ho abom ban. na wɔde adware. Wɔde dware wie a, Ahaban bi wɔ hɔ, ne ti ne ti ne ti no, ahaban bi wɔ hɔnom a, woahunu ahaban wei? Yɛfrɛ no nunum. Nunum. Ebi si obi afikyire, wɔnim nea ɛyɛ. Menim, yeah, ne scent no koraa ma mahunu sɛ metaa te bi. So woahunu Nanso ade ne ti menim no? sɛ yɛde Saa yɛ ahaban wei nko ara bɛma yɛ papa ne ti yareɛ no so ayɛ dɛ? Ɛyɛ Akɔ. nunum no, yɛpɔɔpo Saa. sa de bɛsɔ anaa? Yɛwɔ, yɛbɛsɔ wo bi. Yɛwɔ kwan bi so a wɔbɛfa so wɔde bi bɛyɛ. Na ha yɛ kwan ho. Wokyerɛ nsɛm bi mu sei a, obi te yɛ a na ɔno nso de kɔyɛ obi. Na ɔkɔyɛ Wɔnim na. kwan a yɛfa so. Menim no, nyɛ sɛ ɔkɔ mmaa wokɔduru ho a na wate. Saa. Yɛwɔ kasa. Ɔn sɛ question a wobisaeɛ no, wobisaa sɛ ah, yɛse wokɔte ahaban bi a, gye so ebi wɔ hɔ a wobɛbɔ naked. Ah, naked no wokɔ akɔbɔ yi no obi hu ɛ? Saa nti yɛwɔ berɛ a yɛde te saa ahaban no. Oh, okay. Wahu? Ɛna yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ a wote wie na wokɔ a, wadan wo ho a wokɔ no, mhm. ahaban no asan afrɛ wo. Ɛno na wonim ahaban no su na wonim ne ban na wote wie na wokɔ no wɔfrɛ wo a, wogye so a woabɔ dam. Wo dunsini no a wokɔte aduro no woabɔ dam. Wɔbɛbɔ wo din ama woate sɛ wɔfrɛ wo. Wɔbɛbɔ wo din dwa. Enti din na ɔbɛbɔ no ɛna ɛbɛma wo watwa w'ani. Wotwa w'ani deɛ a w'ani asɛm anaa wakasa. Sɛ wɔabɔ wo din, woatwa w'ani agye so, woabɔ dam a no. Na wɔnim sɛ wɔbɛfrɛ wo ama woagye so abɔ dam deɛ, ɛnneɛ wɔfrɛ saa yɛ dɛn? Sɛ wo na worekɔte no, ɛna ɔno tumi a ɛwɔ ne mu no, wo wonnim no deɛ a, worekɔte no ayɛ dɛn? So woahu deɛ ade no te no? Gye sɛ wonim ade Gye sɛ wonim no, ɛna nnipa a wode rekɔsa no yareɛ no, so woahu? Wobɛgye nnipa no din, abɔ ne din, aka na wode akɔ. Enti wokɔe ara, ɛnyɛ sɛ wokɔe ara na woatene wo nsa ate ahaban no. Dabi, yɛwɔ kasa ahodoɔ bebree na wobɛka ansa na woate. Na wote wie nso a, wokɔ soro ba fam, wɔbɛfrɛ wo. Nti ɛno na sɛ wonim no a, wonnye Enti so. wonni no a, wonnye so, wobɛkɔ esiane sɛ woakɔ ama wɔagyae ne ho ama woate no awie. Enti worekɔ na wɔfrɛ wo a, ɛnsɛ sɛ wotwa w'ani, ɛnsɛ sɛ wogye so, ɛwɔ sɛ wokɔ. Nana Agyenkwa nea sɛn abɔdamfoɔ bebree a wɔn nam asase so nyɛ broken heart nko ara o. Adunsifoɔ bebree abobɔ adam. Adunsifoɔ dodoɔ no ara na abɔ dam yɛn na efiri sɛ broken heart Bebree. Broken heart no deɛ tisi nso ayɛ dɛn na wokɔ a. Saa ahaban korɔ no ara no yɛ nkoso no mu ɛda a ɛyɛ Memenda. Ɛyɛ nyanya no anaa? Saa nunum no. Nunum no. Ɛne nhaban biara anaa nnua bi a ɛwɔ wiase biara mɛka akyerɛ wo Dalet. Na adunsifoɔ no bebree Obi wɔ hɔ a na ɛkɔm de no, na ɔde ne yafunu nam. Nti obi koraa tumi kɔsesa sawdust na wanoa, na wabu agu ntoa mu na ɔtɔn, adan ɔse kooko aduro. Deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu ara no no, so woahu deɛ ade no te no? Na rare ahaban no a yɛnim no no, ɛda a ɛyɛ Memenda, Otumfoɔ Nyankopɔn, wɔse ka nnipa mfa, ɛda a nnipa mfa nsom no, ɛyɛ saa Homeda no. Homeda no mmom na yɛmfa nsom no. Saa berɛ no nso na ɛsɛ sɛ yɛkɔte ahaban. Nti sɛ woahwɛ a, Mmoa koraa di Nyame ahyɛdeɛ so. Mmoa, akokɔ, akokɔ bi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ ɔbɛda, ɛbɔbɔ anadwo 2 o'clock, ɛrekɔbɔ 3 wobɛhu sɛ akokɔ no ayɛ dɛn? Ateam. Wastate yi Nyame ayɛ. Nɔnan na nantwie ateam, wɔse Nyankopɔn yɛ dɛn? Ɔdi mmu. Nyame de saa ahyehyɛdeɛ no ama mmoa ma mmoa koraa di so. Nnipa se yɛnni so. Asoɔden nti, nnipa se yɛnni so. Enti da a yɛfrɛ no Homeda Memenda, ahaban biara nso nni wura. Enti yɛnkɔte. Yɛnkɔ no ho koraa. Wobɛkɔ akɔte, but wode bɛyɛ adwuma no, ɛnyɛ yie. Aha, anka ne nam bɛbisa, menim sɛ ebia wokɔkɔte na woamfa ammɛyɛ abɔdam na mu. Dabi, dabi, Ɛnneɛ dabi, nti dabi. yɛbɛhyɛ aseɛ abɔ Wobɛkɔ dam. akɔte, but ɛnyɛ yie. Esiane sɛ ɔno adua no, deɛ Nyame de no gyinaeɛ no, saa da no, Ɔhome. ɔresom, wɔhome, Nana, ɔresom yɛse, Ɔbɔadeɛ no. yɛse ahaban bi de susu masa. Na saa ahaban no, yɛte no anwummerɛ. Na ɛwɔ sɛ nka mede bi ka ho, na nka mede bɛkyerɛ wo. Yɛse yɛte no anwummerɛ Nti wohu nko sɛ ara. wokaa yɛ papa Kennedy asɛm, meka kyerɛ wo sɛ ohia nhaban num bi. Enum, a ɛno nso saa susumasa no ka ho. Saa susumasa no ne leader. Wow! Because wei no, wobɛka no sɛ ɛyɛ wura, ɛyɛ ahaban. Susumasa no nso yɛ dua. Na ne nuanom a ɛka ne ho no nyinaa yɛ ayi ahaban. Enti wei wobɛnya wei a yɛfrɛ no taameawu no. Saa taameawu wei, ɔno na ɛkɔka sosomesa no ho. Yɛwɔ ne nua bi yɛfrɛ no nyenya, ɔno nso rekɔka ne ho. Yɛwɔ ne nua bi yɛfrɛ no nunum, ɔno nso rebɛkɔ akɔka ne ho. Yɛwɔ ne nua bi yɛfrɛ no ɛmee. Enti sɛ wonni mmee no a, mɛkyerɛ ase akɔ sɛ obi sɛ akokɔ bɛsa. Tete hɔ no, ɛno na na yɛn nananom de yɛ saa stew no. Wɔbɛkye akokɔ ho a na wɔde agu ho. Ɛnnɛ yi, yɛadane no Maggi. Ɛno na ama nnɛ mmeranteɛ nyinaa kɔte awuo no. Na kɔteɛ no nso wu a, na ɛyɛ sɛ wo nipa no, wonnya yɛ bio mu. Ɛdeɛn nti na nipa wote ase na wonwuiɛ na wobɛyɛ ma awu? Ɛno deɛ ɛyɛ. Ɛhɔ no ne problem no. Nti nnuane no bi nso ka ho. Nti nnuane no a yɛredi no, ɛne nneɛma a yɛmfa si yɛtete amammerɛ yɛbɛtoa so no, ɛno ni. First wo nana kum nantwie, odwan, apɔnkye, akokɔ a, akokɔ bɛsa no na ɔkɔte na ɔde asiti mu. Wodi ahuhunhwam dɛdɛɛdɛ kama. Ɛsan ma wo ahoɔden bi, ɛbɔ wo ho ban wɔ adeɛ bi mu. Ebi koraa saa akokɔ bɛsa no da aduane mu a, obi de aduro bɛto wo, ɛnyɛ dɛn? Ɛnnya wo. Ɛnɛ so Maggie te na abranteɛ worɔ ne ho sɛ ɔno ɔbɛɛ da obu nipa tere pɛ a wagyee mu. Hmm a na saa wɔbu nipa tere a wɔgyee mu yi ne nyinaa no wɔba a wɔbɛnya ahaban Ɛno de nti ama na no agyina so. nnuro no ɛwɔ hɔ no. Ɛne ahaban Yɛwɔ tumi wɔ. nnubra. Na deɛ ɛda hɔ yi deɛ ayɛ sɛ bankye ahaban. Wɔno ara saa taame awi yi ara. Na taame awi mekyerɛ mu akɔ deep a, taame awi wei ɛbɔ anadwo 12 ɛrekɔbɔ one no a, ahaban wei ɔteam. Ɔteam. Wo bɔne te sɛ akokɔ. Enti me a me menim ahaban wei no, ebia ne yɛde yarefoɔ bi abrɛ me, ada sɛ ɛdam, ada sɛ etware, honhom mu yareɛ, spiritual marriage, ɔbaa bi se da biara me da mɛda bɛsɔre na barima no meda. Ansa na mɛtumi asaw saa yareɛ no, gye sɛ me menya berɛ wɔ ahaban wei ho. Enti ahaban no abɔ 12 wokɔbɔ 1 no, 12 14 mu hɔ no, wobɛte sɛ ahaban wei bɛbɔne. Onya bɔne pɛ, baako bɛte atɔ. Na nea sɛ tetɔ na obi amfa a, ɛbɛda hɔ ama ade akye anaa? Ɛnneɛ da biara ebi da hɔ. Mahu bi da, Nana mahu bi da. Da biara ebi da hɔ. Kyerɛ sɛ na ebi si yɛ fikyire baabi. Na menim ahaban no kakra nti no, na taa me ewu no deɛ memfa nni agorɔ. Nti anapa biara na mekɔ kɔte. Na mɛkɔ biara na ebi da fam. Deɛ ɔbɛhunu sɛ ɔbɛkɔ a ɛda fam biara no, ɔbɔneɛ no na ɛteeɛ. Ɛno nso na yɛde yɛ aduro no. Eyi na kyerɛ sɛ wo nso wonim sɛ yɛ ayi o ne woapra to baabi ne woate ho no. Ɛno nti na yɛnnim nea yɛde yɛ, na mmom wɔnya bɔ no sɛ akokɔ no a, ɛno bɛte. Ɛtee yɛ a, ɛwɔ sɛ me mekɔfa. Enti wo yareɛ no te sɛ dɛn? Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro bɔɔ asase yi, tumi no a ɔde ama saa ahaban wei no, me mekɔfa de bɛyɛ aduro no a, ɛwɔ sɛ wo ho tɔ wo. Na sɛ seesei ara no Nyame ama nnipa tumi, mo a moyɛ nhaban yi, wasan nso ama mo aso a mode te nhaban kasa, Saa nti ɛne ahaban ɛnyɛ no, obiara na ɛte ahaban ahaban kasa kasa. ne nnipa nyina. Me Sɛ mekɔte a ahaban metumi wei te ahunu kasa. saa no, ebia na me nso me ne me ho kani ada, mesɔreɛ menwaree, merekɔ akɔte haban wei, ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma, ɛsiane sɛ mede fi ɛrekɔ no. Obi nso mayɛ adwuma ara ɛnkɔ so. A, ɛdeɛn ntia? Ɔbaa bu ne nsa na wɔmfiri n'abasabuo mu mmeeɛ, na barima a wode wo ho akɔka no, wo ankasa wode wo ho ato honhom mu prison, sikasɛm deɛ, wo ne no to nkwanta a, moapae. Na sɛ wɔn nso se, ɛberɛ a wɔbɛbu ne nsa, barima wotumi ne nipa no hyia mu a, na kyerɛ sɛ wodɔ ne pa a wode resiesie nneɛma bi. Enti Bible no, ɔse, Mefii sɛ, mesusu sɛ, mekae sɛ, yɛmfa nsom Nyame. Creator no a ɔbɔɔ wo baa wiase no, ɔse ɔbaa gu ne nsa ama no ntena n'abasabuo mu ɛna maako maako nson. Wo wonim nyansa kyɛn Nyame nti, ɔbaa se wabu ne nsa, wotwe sɛ me, ma menkɔhwɛ. Wotwe wei akɔhwɛ, da bɛn na abɛyɛ yie? Wɔn bɛka kyerɛ sɛ mogya no mu na tumi wɔ. Ɛhɔ no soso ne yɛ downfall no. Ɛnɛ nnipa a yɛaba no, Yɛyɛ sɛ yɛnim nyansa sɛ ɔbɔ adeɛ, ɛhɔ so no yɛ downfall no. Enti barima biara meka asi so dwa, barima a ɔbaa bu ne nsa na wo ne no ahyia, maame, mɛmfae, wonyɛ yie, w'abrabɔ no bɛyɛ basaa, wo nneɛma bɛsɛe. Na sɛ wɔn ba na yɛyɛ sɛ yɛfrɛ biribi sɛ dwira, wɔbɛ, wobɛdwira no. Saa nti, Sɛ saa saa deɛ dwira wɔba no, na wodwira no deɛ yɛwɔ ɛbɛyɛ yie. ahaban bi wɔ ha, saa nti na ɛyɛ a na akukudamfoɔ sɛ moba yɛn nkyɛn a, yɛnya aboterɛ trɛtrɛ Ɛkyerɛ nneɛma yɛn no. mu no. Nneɛma no saa no bɛduru a, Afei na wokɔkeka ahaban no nkekabɔ mu na wɔde abɛsi ani na wode adware no ama no de bi ahoro n'ano. Wonim yɛka apam a obi nte ase apam ase. Obi wɔ hɔnom a wobɛhu sɛ apam no wɔse me metwaa me mogya, ɔbaa no nso twaa ne mogya ɛna yɛde gu ade no yɛnomyɛ ɛna ɛno nyɛ apam. Ɛka apam ho deɛ, na wopɛ apam kane paa a, barima a ɔde n'ano wei aka ɔbaa ase. Asɛm aba. Yɛn nso so yɛse yɛ. Ɛyɛ dangerous papapapapa. Barima wode w'ano kɔka ɔbaa ase. Ee maame. Na ɔbaa a ɔno nso de ne barima no deɛ hyɛ. Ɛhɔ no ne apam no nti barima wode w'ano ka ɔbaa ase a, ɔbaa no a wode w'ano ka n'ase no, wɔpɛ o wɔmpɛ o, ɔsɛ ɔware no. Abusuafoɔ, ɛnɛ deɛ yɛte nsɛm. Wɔpɛ o wɔmpɛ o, ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn? Woware no. Na ɔbaa bi wɔ hɔnom a mmarima bɛyɛ nson na wɔne wɔn anante, wɔn nyinaa de wɔn ano bom. Enti saa mmarima no a ɛde ano bom no nyinaa no, saa baa no, mebisa sɛ wanya kunu anaa? Ɔkɔfa kunu no wɔ he? Wonnya kunu no. Barima no nso a wo nso wode w'ano kɔbɔɔ ɔbaa bi ase a wanware no, wo nso woaware agyae mprɛ dodoɔ sɛn? Nneɛma bi rekɔ so o, nneɛma bi ahinta nnipa. Na nnipa mpɛ nhwehwɛmu, enti wokyerɛ wɔn sɛ sɛ obi tɔ yɛ gyaa n'asɛm, yɛate abrɛ. Wote deɛ na ɛbrɛ yɛ? Deɛ meka yi, wote no nna dodoɔ sɛn? Ɛresuma nnipa, ɛrepira nnipa. Enti obi wɔ hɔ a n'adwuma na ɛkɔ so paa, ɛda a ɔde w'ano kɔbɔɔ ɔbaa no ase no, afiri hɔ ba no, nneɛma yɛ dɛn? Ɛresɛe. Anammɔn bɛn na woretu afa ho? Ɛyɛ wo yere koraa a, ɛnyɛ saa. Ɛmfa w'ano nkɔ hɔ. Bible no ma yɛhu no pefee sɛ kaa wei, ne kwan ne kootaare no. Shape, ne deɛ ne nsuo. Play ne deɛ nam soro. Bɛɛma wo ho kwan yɛ ɔbaa nti ɔma wo bɛɛma wama wo bɛɛma ɔsɛ ɔne ɔbaa de yɛ dɛn ɛde hyia wano kɔpɛ deɛ wɔ hɔ. W'ano na wode bɔ mpaeɛ srɛ adeɛ firi Nyame no. Wode bie kwan. Ɛɛ hɔ no ne yɛ nyina. Wode bie kwan a ne Maame ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛyɛ nsɛm bebree. Enti wo ne wo wura te hɔ na ɔfɔɔ so sɛ ɔde n'ano reba ho a, ka kyerɛ sɛ me wura mesrɛ wo. Mpo berɛ a me ne wo akasa yi, ma menkɔ Nana Agyenkwa hɔ na menkɔpɛ nhabaa bi ma no fa horo w'ano. Na wo ano no a wode akɔka saa bea no, wobɔ mpaeɛ a ɛnnuru baabi a, wo ceiling no, wo dan no ceiling hɔ koraa ɛnnuru. Ei, na ɛneɛ nti nka mpaeɛ bebrebe a nkurɔfoɔ bɔ yi, wɔ berɛ a wɔde no ano, sɛdeɛ sɛ yɛnim, yɛse sɛ woreyɛ adeɛ na wonni mu a, ɛyɛ a na ɛno no yɛtumi hu mmɔbɔ wɔ ho kakra. Enti saa berɛ yi a barima bi wɔ hɔnom a ɔnim saa adeɛ no, but ɔdɔ mmorosoɔ nti na ɛbɛma no de ayɛ saa adeɛ no nti no, so ɔnim na nnɛ yi a wabɛhu yi, wɔsrɛ bɔnefakyɛ a, ɛyɛ den a ɔbɛbrɛ anaa? Ɛnneɛ ɔnim koraa na ɔkɔyɛ a, bɔnefakyɛ no wɔ hɔ, na ɛno ne ahaban no. Enti sɛ wo nso wonnim ahaban na wode redware no, na wonnim deɛ wode hohoro w'ano no deɛ a, deɛ wotim no, wotim saa. Ɛna adeɛ no a wakɔyɛ, wo ara na wayɛ abandon wo ho o. Esiane sɛ wo wo sikasɛm nkɔ yie, w'adwuma asɛe, wo deɛ promise and fail nko ara, ɔbaa wo dada biara bɛda bɛsɔre na bɛrima no wada, ɛwɔ deɛ ɛho. Na kyerɛ sɛ woayɛ biribi. Woayɛ biribi. Biribi na woayɛ no, ɛhɔ no no no. Ɛna saa nneɛma no nyinaa so ti ne nhaban no. Nti wɔsi di dua no aba, momfa n'ahaban nsa mo ho yareɛ. Yɛkɔka ɛnyɛ ahaban terepee so na ɛyɛ ahaban o. Yɛwɔ nnua ahodoɔ bebree. Nti nipa yɛte obiara wɔ ne dua o. Nipa biara kra, nipa kra biara wɔ ne dua. Nti yɛsi nipa dua. Oh, okay. So wɔn da mekyerɛ no. Me me te hɔ me nim me dua. Nana Addo nim ne dua. Ɔmanpanyin Kufuor nim ne dua. Ɔmanpanyin John Mahama nim ne dua. Wo, ɛwɔ sɛ wohunu wo dua. Sɛ wonnim wo dua a, w'abrabɔ saa na ɛbɛkɔ no. Ɛbɛyɛ promise and fail. But wonim wo dua no deɛ a, wobɛtumi akɔ wo dua no hɔ akɔkasa akyerɛ no a dua no bɛbɔ wo ho ban wɔ deɛ wopɛ mu. So wohu deɛ ade no te no? Na nnipa bi wɔ hɔ nom a, nnɛ nna a yɛaba no, yɛnsua nneɛma. Yɛama yɛn nananom de nhaban no nyinaa awu kɔ. Ɛne yɛn nenam mu no, yoo yoo, kyerɛ sɛ deɛ yɛyɛ biara mfa kwan mu. Wohu deɛ ade no te no? Enti nhaban deɛ, maame, nhaban ɛyɛ adwuma paa, gye deɛ wonim. Nana yɛ sɛ nhaban a ɛgu so yi deɛ woakyerɛ yɛn ne nyinaa mu sɛdeɛ ɛsi yɛ adwuma ne sɛdeɛ ɛteɛ. Yɛbɛhyɛ da apɛ berɛ na afei nhaban no a aka no woasan nso aka ne nyinaa abom na woakyerɛ yɛn ɛsiane sɛ nnɛ mmabunu no a yɛaba no yɛnhyɛ da nnim saa adeɛ no ho nimdeɛ. Enti ade bi wɔ hɔnom na yɛyɛ a yɛnim sɛ yɛyɛ for yɛn ankasa yɛ selfish pleasure nti na yɛyɛ saa adeɛ no but yɛnim sɛ later on no ɛde some effect bi anaa implications bi ɛbɛba yɛ so. Enti bere a yɛde yɛn nkɔmmɔ yi ba awiei yi, wobɛtu mmabun no bi fo. Wɔn a wɔyɛ nneɛma bi a wɔnim sɛ ɛyɛ ahoda mmoroso, akɔnnɔ bɔne na wɔde yɛ no, wɔbɛtumi agyae ne apɛ berɛ asa adɔ nsɛm no mu asukɔ yie paa. Yoo, maame, saa berɛ yi meretu fo a, ɛnyɛ mmabunu no nko ara na ɛde ano kɔka mmaa ase o. Ɛno deɛ ɛwɔ mu. Nkɔkorafoɔ nyinaa ɛyɛ. Nkɔkorafoɔ na ɛntu fo pa no, wɔn nyinaa nso wɔ mu. Wɔyɛ bi. Enti ama nnipa bebree nnwuma ayɛ dɛn? Asɛe. Barima, wonni ho kwan sɛ wode w'ano wei kɔka ɔbaa ase. Ɛyɛ apam. Nti wonya de kɔka so deɛ a, ɛwɔ sɛ woware no. Na woware no so koraa wie a, ɛwɔ sɛ wohoro w'ano. Sane sɛ ɛnyɛ hɔ ne Nyame de maa wo barima no. Two, sɛ ɔbaa bu ne nsa, metu me nuanom mmarima nyinaa fo. Wɔbaa bu ne nsa, kyenkyene a barima atwe no, ma menkɔhwɛ. W'ani koraa bɔ so a, ɛnyɛ. W'ani wei, ɛbɔ so a, ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ. So woahu dɛ ade no tse no? Bible no se ma ɔbaa no ntsena n'abasabuo mu nna maako maako sɛ nson. Nti wo yere koraa no no a, wopaa saa time no so na wode ɔbaa no a, woayɛ aduane no ti ma no. Ɛma no mfa mogya no nyɛ aduane mma wo, na ɛsɛe nneɛma. Wokɔka obi sɛ yɛ abosomsom, wokɔka obi sɛ yɛ abosomsom. Ɛnnɛ yi, frɛ aberanteɛ, aberanteɛ mahunu sɛ ah, wo barima nnyina so. Wobuu pa tere paa na wɔagye mu. Menoa duru wɔ kukuo wei mu. Yɛ asɔre na ɛbɛsa bi nom. Ɔbɛka akyerɛ wo sɛ yɛbɛ yie. Ɔbɛka akyerɛ wo sɛ yɛyɛ. Na yɛn a yɛtete nhaban saa no, yɛ a na yɛn nso yɛwɔ ani. Ɛna me yɛde te. Te me me toɔ mɛka akyerɛ Dalet sɛ meyɛ bɛyifoɔ. Esiane sɛ ahaban kasa na wo nte na me mete deɛ a, ɛnyɛ bɛ yie na nka mente. Nanso ɛyɛ nimdeɛ Nyame de ayɛ dɛn? Nti Bible no sɛ nimdeɛ a memma nni nti, mɛtwa wɔn agu sɛ sere, ɛne yɛwuwu basabasabasabasabasa. Enti nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ a nnipa hia a, ɔmmra. Deɛ ɛhia ara sɛ ɔbɛfa number no agu screen no ase no, ɔnya bɛduru nko ara deɛ a, yɛwɔ kwan ahodoɔ bebree a ɛbɛfa so ɛbɛboa no. W'adwuma asɛe a, bra. Ebia na wode saa kyima mogya no akɔka wo ho ɛna ɛsɛe w'adwuma no. W'adwuma asɛe a, bra. Ebia na wode w'ano akɔto ɔbaa ase. Saa. Nti ɔbaa bi wɔ hɔnom a, hwɛ yɛwɔ maame ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Nnipa a yɛte hɔ saa no, yɛwɔ obi nso wɔ hɔ a ɔyɛ n'aduru a ɛnka no o. Ɛn, obi wɔ hɔ a bɛyɛ n'aduro sɛ dɛn, ɛnka no. Saa nipa no yɛ obi a ɔmaame wo no no, wabrɛ no ara wantumi anwo no ne yɛayɛ no operation. Ne yɛyi akwadaa no afiri ɔmaame yam. Baabi a nipadɔm nyinaa fa me a wowɔ mu no, ɔno wamfa hɔ. Enti sɛ wo kunu ne saa nipa no, na sɛ bio ma no susu mmra so, wokɔdi nsɛmfo kyerɛ no so ɔregyaa wo a, woba me me hɔ sei a, ɛna me mekɔhunu sɛ yɛyii no ampa a, ɛna mɛtumi agye saa nipa no ama wo. Nti ɔbaa bi de ne kunu tena sɔre fie bebree, still bɛrima no amma. Bɛrima no so wɔmpɛ no. Because sɛ yɛanwo no Yɛanwo no amfa ɔbaa ase. Sɛ yɛwo no afa ɔbaa ase a, anka sɔfo no mpae a ɔbɔe nka ɛyɛ yie. Na kɔmfoɔ no a wokɔɔ no hɔ no, nka ɛyɛ yie. Na yɛanwo no amfa ɔbaa ase nti, ɔmaame no koraa a ɔrewo no no, nka ɔreku no ato atwene. Akwadaa no, ɔmaame no koraa a ɔrewo no aba wiase no, nka ɔreku no ato atwene. Na wɔ ɔno watena aware a wadi ne wura fo so wɔnware a ɔyɛ dɛ, ɔrekɔ. Bɛrima nso tɛn ne sɛ wɔnware ɔbaa biom na ɔrekɔ a, woretwe no asan abrɛ ɔbaa no a, ɛyɛ den papa. Gye sɛ wohunu yɛn ne yɛn nim nimdeɛ no ne yɛakeka ahaban bi ne nneɛma bi abom na atumi atwe bɛrima no back. But ɔbaa ka sɛ wagyae ne kunu na waba me hɔ a, ɛyɛ ade ketewaa bi. Ɛwɔ sɛ mesan gye ɔbaa no ma bɛrima no back. Na bɛrima mmom tɛn ne deɛ a nokorɛ ni, ɛyɛ den. Na ɛsan akɔyɛ deɛ ɛyɛɛ no operation foɔ no bi koraa deɛ a, na kyerɛ sɛ asɛe koraa. Enti woamfa nimdeɛ mu ne nneɛma bi ankeka nneɛma ansi anim a, bɛrima no bɛkɔ ɔma. Obi se me kɔte awu. Ah, wonwui wo kɔte awu. Ɛwɔ deɛ ho. Sɛ wote ase na wobɛma nna awu a, wo deɛ bra. Ɔbaa worɔ ne ho ma bɛrima a, bɛrima nko wantumi anyɛ hwee koraa no, ɛwɔ sɛ wotumi bu pa 70. Wotumi bu pa 1, 2, saa 70. Na wode ɔbaa yi de maa wo a, wobu pa 3 wagye. Na ɔbaa no bisa bere a wawie ne nsɔre a wɔde antoa bɔ wo dua koraa nka ɛyɛ. Nana, nana yɛbɛda ase na yɛntwa nsɛm no so a nneɛma a wɔbɛkeka akyerɛ yɛn no nyɛ asɛm ketewa. Esiane sɛ nneɛma deɛ wɔ si yɛtumi sua bi. Ɛsɛ sɛ yɛtumi sua bi paa kyerɛ sɛ nneɛma a wokeka no nyinaa no ɛyɛ adeɛ a yɛnim. Yɛnim. Yɛnim ho hwee, yɛnni nimdeɛ biara fa ho. Yɛmmrɛ yɛn ho ase nso. Mmabunu a yɛaba, yɛmmrɛ yɛn ho ase ma yɛnkyerɛ yɛn. Na kyerɛ sɛ deɛ akɔ akɔsi no, yɛbɛda ase sɛ afei no wogyee berɛ nso na wo ne yɛn dii saa nkɔmmɔ yi. Yɛbɛpɛ da na yɛahyɛ da aba wo nan ase bio. Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ, ha na yɛde mo resie. Sɛdeɛ nsɛm no teɛ no no, na nhaban yɛ adeɛ a wode wo ho to so a, Ɔbɔadeɛ no ankasa hyira wo sane sɛ ɔno ara na ɛyɛeɛ. Deɛ wonte aseɛ biara no, number no na ɛda screen no ase no, frɛ Nana Agyenkwa na ɔne wo bɛdi nkɔmmɔ na afei no wo problems no nyinaa no, Ɔbɛma wo solutions to that. Me din a megye soɔ yɛ Etwa So Hemmaa. Yɛwɔ live wɔ Facebook, afei social media ahodoɔ no nyinaa no nso yɛwɔ so bi. Wonte biribi ase a, comment section hɔ fafa hɔ na yɛnyi ano mfa mma wo. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan nso ne wo ahyia. Makra.